things. 25 years of a hine. And I looked at Crowfrow Market. Some legacies are a year ago. I chame anyway. Yentimwa Asantehene Monte from political leadership and whoever matters. 9 years Kajitia ready for that's why meter from 2016 up to 2024, which is 9 years. Yeah, that's what here. So let me even take 2016 out. Then let me do it 8 years now. What is the problem? Kofi, yenya ye Asantehene hwamo. Yenya amanyofo. Titu ye ne ya Asantefo a ye wa amanyomu no, ye Asantehene hwamo. Na no na me ka chewo say. Me Kwasi Ofori Agyemang me tie ide. Eno da me rehoe. Na me ka che mo say Asante samakofo. So nya me ye madom na me nya kwanya Akoma FM 87.9 Kumasi. Be hear me. Kofi opa. Se woni yura enya akonya no ni nkoma na menim so betumi bisa. Me di abanka che oboase na me bo adwekwa na me ame nante ba o yura abobo na mane. Me ye kunka market complex. Ye be answer na be sha se mbebo na mane. Nti yeru asoma Mr. Sahene. Emma Mr. Sahene ba wa be kwa na ye ground preparation. Me ye hosi park. Boy yeru amane. Answer na me sha se ye wie ye mbebo na mane. Me share university 87.9 Kumasi. Oba city campus ase me ba yeru ana so mbebo na mane. Evi say me na de ewo mitim se adwuma na me yo no. Adwuma ma na de adwuma na hye me nsa se menyo de ba na me ye de aso miwa. Inti ade bia na me ye bia na SMS me bona mane na e bia o bebi o pese me de ka ho a na me de aka ho unya ye nyina sa na me de bo a me de hye wo Kofi e wa ha ne se me nya akwanya bio so o se me je dwumadie bi Akoma FM 87.9 Kumasi. Santemaya Kofi me shobo me ye ubedi ho adanse if say ye Me jiwanu si ye Asantehene hwambo ye politician ye Asantefo ne de ye ne Asantehene ndi ne ye kura ye ni na ndi ne ye kura ye ni anu ye bia ne say ye difo ne mmom achia emu ye say esene abebo nyina nti efri na rekọ wo ye Asantehene wo abemu ye de dwumadi ahye wonsa eye wa ban na de dwumadi na ahye wonsa ba wo ye ne santememu ade wo ye de asom yura eti ye nyina ye nkenkan ye ho se adwuma na ye no se enso yura ni dia ye hwe ne ye nye ne ye na se eso yura ni a ne nananom beka amanate eno na beso nani ele se ye nananom nwinwi wo mu odwom onye ba bi nton ade a de se adwuma ne ye no nko ye ma Asantehene because nananom nye ba bi nton ade se Kwasi market wona se ne yura nananom ke ho asem de ache se yensum yura nanam no esompa se yura nananom nye ba bi tina na che se yasom yura ye se yura nananom complain about that sabia e de ache se yensum ye na Kofi no de ye difo enti ye hwe na ye nani no mani Akoma FM 87.9 Kumasi. Doc